106.3 FM. Jim FM. Well, and now you Juada no so abo pepe. Juada ukwada ni fiade bia yusuade. Sadie ye kanuni. Sadie ye kanuni. Was CJ. Yeah. Ebiye. Jada nyame ase. Na enne eyo benima abosomene de toso dunso wa fimpine ne adununum. 17th March 2025. Ma charity ewo UK Metenkens ye no na edi dwuma yi bom enne akra antimi amma okoje consultations kakra dia ba Matias na aja sadie kanini atimi akonanimu na enne no ma charity de odi abrɛ no meyentie na yemfa emu adisua sadie kanini abadwafo nyina empempi no se obi free mu a na obi to make us say otiasefo na ne ho nipa na free mu no na ye ma ne demirifa oh we dear sister akosua ye ma o demirifa otiasefo ye ma ne demirifa ye ma ufo no efunu no eda ho no na emu no ye se demirifa na kese ye ka demirifa kire emu na de ne ho nipa free mu no so ye ma ne yakọ nti no eno eye baako ena ye okasa bi so a mpanifo ka ne se kosi na bua wini udi nkomo no na obisa wo ono ase bisa wo nti no ena ye dai na ono ase ya no ena ye dai ogusu no udi nkomo na oka nti me kwa na mkohia asomasi ena ye dai ena meka kire no se ofiri ho ba ena ye dai ti ofiri ho ba ye ena ye dai emma enkomodie ejene basa asam no de utie no na ma na bre ti ye mo ye humode se kosi na bua ye kan se kosi na se bua wa se na wa se bua ti mo ye hye sa asam no so na ye di nkomo a etumi akono se de etene na ma nkomodi aye de ye da mosipi Ma charity yada na se papa emudo yeah penyi so akasa se ndie enchiremu bia ni ho bio se obi a wawuo yanka se ye mane ya emano demrifa due se bia otiasefo ye mano demrifa obi a wawu ne ye mane demrifa yeah nti se obi a sister asamasi bia ne nipa bia firim no mom na wokoma no damrifa yanka sa ne mo obi a wa firim ananse mu no ene ye ma no damrifa sede ye kanini sede ye kanini si jansa na mekọ no sede de bia ye ka se nimdie ni ba kofo trim enti opese wodi nimdie bi dom yen ananse ohia nkyeremu bia so a obetimi afrɛ me number no na aja wodi aba 0533 020 111 ofrɛ me ananse mostly o sane me WhatsApp message a me respond na afi ya to nkomo no so afri onum sede ye kanuni Jagri Boas na anti charity ayemwa ma enne ye de sede ye kanuni ye de abre wonyame adoma ukuada ene efiada obesan so atien ka yesua de na ye hunu senia ya kan kasa no niema bia anansemfua bia ye ka echi ano no senia betimi yesua senia kwan ya fa so eka no nti kan ho na yesua de ma yenyin krato na fe ye ba enne juo